Nti baabiara nsuo no gu tɔe, na kyerɛ sɛ ɛkɔ awieeɛ. Sɛ ɛnyɛ nsuo no deɛ anka gya no hye ya hye biribiara. Ah, Nyankopɔn de sɛ saa na ɔne biribiara. Ɔnim sɛ ɔma no toa so kyɛ a, ebi ɛmfa asɛm pa ma Ghana. Nsuo tɔ dum gya no nyinaa. Na kyerɛ sɛ Rawlings nso ba bɛyɛ fellow Ghanaians. Ana ɔno deɛ na. Ɔyɛ adeɛ paa, ɔyɛ n'afa mu deɛ. Okay. Ɔtwe Ghanafoɔ dodoɔ no ara firi habɔ. Ɔde kaa kɔ Nigeria. Ɔde ɛyɛ ship nyinaa kɔ o. Ship kɔ Nigeria kɔ fa bi. Nti wobɛduru port a na ɔde articulator nso atwem kɔ various towns a obiara kɔ. Ɔyɛ bi paa. Gyegye yɛ adeɛ. Wow. Gobi, yabrɛ o. Oh, Kofi manya nɔmba de mɛta afrɛ wo paa. Mɛma more histories. I see. So in that abusuafo yɛ ne nana abafoɔ da kɔ ɔyɛ apenkra ɛhene ɛna yɛ ne ne di nkɔmɔ. Nti nana na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ no nyinaa no na akuafoɔ a ɛna sɛ Ghana nso na mfuo nko ara na ne yɛyɛ. Nti akuafoɔ nnɔbaeɛ ahye. Obi dodoɔ naa nnɔbaeɛ hye dodoɔ no ara ɛsɛ yɛ ahye forest nyinaa wapɔn forest nyinaa ahye. Ɛhyehye forest nyinaa. Ɛna ɛkyɛ sɛ ɛnam yi deɛ na mofa no kwa. Oh, ne sɛ deɛ ɔka yi. Wo nam abɛyi so akɔto kusie, wakɔto ɔtwe, wakɔto emu afa. Ɛɛ. Kyɛ sɛ obiara we nam kwa. Firii, ne nam kɔ na afo nipa. Wobɛnya nam so nya aduane mfa mmɔ so. Wow. Ɛna efiri hɔ wobɛka sɛ ɛkɔm ne efiri hɔ ɛma Ghana sesan dɛn na ɛma ɛde ba ɛsesan the historical anaasɛ the political atmosphere of Ghana. That time no wɔn na na ɛyɛ agric minister. 83 ɛne Kofi abi ti mi kakra. Ɛbɛ bi ti ɛbɛ bi ti. Na wunim Wei nyinaa akyi, Tefoɔ no, Nigeriafoɔ firi Nigeria baa Itetere no, obiara nim sɛ ɛkɔm aba nti no, obiara de n'ahoɔden bɛyɛ kua. Nti Tefoɔ aduane bui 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 ne atɔfoɔ. Nigeria ni biara baeɛ a wɔ asase a na wafa no sekan. Obiara baeɛ wɔ na ɔkɔyɛ kua. Nti Tefoɔ deɛ aduane bu Ghana papa. Wow. Obiara yɛ n'adwene sɛ ɔno bɛyɛ fu. Just a year on after sɛ. A year on no, aduane baa Ghana papapapa 84. That is interesting. Wow. Nana, maame na wase paa why? Yo, Kofi mi sum da ase. Mɛta frɛ wo paa. Nana me da ase. Abusuafo, maame Ghana must go no. Take me back. So this was Ghana and this is Ama sɛ that time no deɛ na agya wo maame na onya nyɛ onya nyɔe anamboa aha me deɛ na onya nyɔe onya nyɔe eh, kafra wate nti na aberewa nya nyɔe deɛ a ne na akyɛ sɛ abakɔp sɛm no nti na wante wɔ fa bi a wɔkɔɔ Nigeria. Oh, me maame ankasa kɔe, me papa nso kɔe. Wo maame no papa nyinaa agegefoɔ. Wɔn nyinaa kɔe. Yee, ti this was Nigeria. Yes. Ɛdeɛ mo mo a mo hwɛ yɛ on Facebook page so Ghana Nigeria, Togo, Benin. This was what happened. Ɛne yɛ pamo Ghana for nyinaa. Shegu Shagari. Ghana you no go go. And this was what happened. 3 days time you go see. Hwɛ. Aye. Any. Aye. Pamo Ghana for nyinaa. Aye. Okay. Okay. So maame nkɔ ahoma so. Na me ne ɛyɛ me nua nso ni nkɔmɔ. Good morning. Kofi. Yes sir. Aha, saa berɛ na me soso m'anyini na m'ani afi paa. Hwan na me ne ne kasa yi? Ayɛ Patrick na ne ne kasa no. Saa berɛ na mewɔ Sankɔle. Ɔboa na wonyini bia. Patrick na wonyini bia. Me. Na wonyini bia. Kofi na wonim me mfie a manya. Patrick na nyini bia ɔboa. Yeah. Kofi 83 na mewɔ Sankɔle. Na wɔ Sankɔle. Mame mame nka mu asɛm paa nkyerɛ paa. Saa berɛ na yɛdi mankani. Wonim mankani? Ah, na mankani ahye ɛno na ne yɛkɔ atwe ne yɛkɔ ne yɛkɔ akɔ yiyi ne saa ne yɛtwitwa ne ɛde si gya so ne yɛawe saa berɛ mekae kokoo kaa wiram ɛna Rawlings wodi ayi ɛɛ ɛɛ mpampuro na ayi ne bi ne nhini ne bi masa mese ɛnyɛ mpampuro hene o mpampuro hene bɛn ɛyɛ mɛnkani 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 wɔ hɔ na mpampuro yɛwɔ baako bi ɛde atwubu Atubu na ɛm sɛ woka no. Na saa berɛ Rawlings time kokoo kaa wiram saa berɛ na Nigeriafoɔ no baeɛ no ɛna wɔn ba bɛ kɔɔ aboom ɛrekɔfa kokoo a aka wiram de aba na wɔn ɛgɛɛle ne adua no a wɔn bɛdie no. Sɔpe, yɛfrɛ no sɔpe. Kurom hɔfoɔ nyinaa, Sankɔlefoɔ, yɛn nyinaa hɔ na ne yɛkɔdi sɔpe. Ɛnyɛ asɛm ketewa ne yɛka no saa no o. Na ne ɔka sɛ wɔtwe ne hwan hwan nyinaa ba wiram. Wonni ahoɔden a wontumi nkɔ wiram hɔ bi because esum aduru ɔman no a saa berɛ no esum baabi de nwusie afikyire afikyire a park so a na nka nkwadaa yɛkɔbɔ bɔɔl wontumi nkɔ wowɔ hɔ a na ebi akusie ne wɔpie wɔ hɔ na wɔn yɛgu no so sekan wɔ dasani tumi de sekan twaa ne yɔnko awoa mu maa ne tii sɛ ten ɛyɛ kɔm ne anibere nti na no ɔyɛ saa. Abusuafoɔ, today in history, 3rd March 1983 anɔpa Ghana sɔreɛ na baabiara was in flame.